Yeah, good evening, good evening. Menuanom adofonom asofofo na prophet for ene ya yewo wiase a nyinara mechia biara ene anwumre mekanfo Kristo adom edema biara obete Bernardenka onua adofo ene anwumre ye ba besua ade bi afanyankopon nsensem bi ho ena no pai na metukwa me wotre mu bi frem na obisa masem bi na meka kire nipa ne se mentime ma asen no ono nko amuaye na obeti asen na ontie mfiri me video mu me ba kire heaven ensem bi a nipa sori a ye kasa fa heaven ho bia bie na no a wase ye beko heaven onua adofo a nyame abowo a oti asase we so emfa adwene bi entutim emma bi emmedadaawo mfa ni nyansa emmedadaawo emu kwasea enji wusika bi emfa nkobobra emfa niye enka nkyere wo se heaven bi wo ho nti no eye se wo ye papa bi se wo akọ heaven biara ni ho a nyankopon asiesie heaven bi di amane se oba okwa akotena heaven mikasa kire wo nne ama wate asie na asofofo no a mo kan bible a mo nti nyankopon asem ase no mo nti video we yie heaven biara ni ho ma me no mienu se ubedi wo heaven a eye wo heaven no abarabo no wo ne da due no wo have ne beka wo ma e wo ne unananom David ebeto so enne ye mo so fiedini yabo David fiedini so amumuye enne ne no ma oye ye ntino awurade kanse so abusua firi wiase a yete no enti na wo nti so se weye so fie ni wo kasa de onsasi ubu sise me firi David abusuam me ye David asini die ntima so a odi kambae no wo nkasa se me ye so asini na wo kasa wo ye David asini ti asam na me kire wo ye no se heaven bi wo ho se awurade nyankopon ne nipa de sani betena e wo ni tro mu a muntie asenweye mukura bible ama kwase broni dini nyansa adadaye ama broni no onu odie na Africa ye di hia enam chiminti no ya the bible ama ya be poor countries awurade nyankopon bo Adam on Eve na Adam enimbone na Eve nimbone enti se heaven bi wo ho se awurade ne nipa da sani betena babi atena se atonsa adidia nkoya awurade ne Adam ne Eve ne tena se didiye enso obo mu wieye no oyi o mu free ono awurade nyankopon ne nkyene na Adam ne Eve ntimi nkoba bi awurade nyankopon obo na de no enkyene si asem ni ye ansana awurade betim one Adam ni Eve bekasa no sese ono awurade nyankopon ba Adam one Eve turo mu ansana ono omo akasa enti sa ade ahia omo kora omo ntime nko nyankopon nkyene Satan ni boni ni wiase na boni ni eni wiase nso awurade amfa Adam ni Eve antena ne nkyene menua Kristo ni e menua software awa ye kromfo wonsua nyankopon asem wo ma awurade nkasa nkyere wonti no wo de amumuye ne bone ebu nua no ti ase na meka ni ye na mu amudi bible achi asofofo achi modo mu ho ato asofofo so se mo pe heaven akono you can suffer your life ti ase na mesi awurade nyankopon bo Adam on Eve Satan ni bone eni wiase enti ka awurade ne Adam ne Eve tena ababi ono awurade nyankopon te because nko mo anya bone ntia ne da ba onu mpo no oni omo
antna antonsa anidi awurade ne ba turu Adam turo mu Adam ntimi nkoma bi awurade nyankopɔn wo kosi se Adam no mposane ye bone ka ho ma me papa abrante no otise wo na asase we so adwamamo ahye wo ma krono ahye wo ma atotuboto ma ahye wo ma awudie ahye wo ma no awurade aka akiro se me ba bete wo ho de wakotena me nkyere aya momi ensu anyansa ni yanti awurade nyankopɔn ne wɔsese manfa mfiri soro anonwa wontime mfa wunyansa ne wunindie enye wɔse mede nsampa na ahinta anyansafo na mayi akire nkokwa babu adi yenya for the years agoing me kasa kire wo ne emma bi na adawo wona nana no mu a wobeto omo no omo ka heaven asem ba woda so te ho ewu ama wona na aba bia nko heaven emedi hu adanse ba wuo de yehunu sa asumasi ewu ya akwa akosie no wonsane hunu ne back biem me kasa kire wo ne anwumre me bie wani wo nyankopon asem bompaye na awurade nkasa nkire wo bompaye na awurade ma wo nindie Solomon say ni maja ne me na wo sika nanso mi Solomon ne emra henie ni beka mi Solomon sa no me bisa nyansa firi ma awurade nyankopon nkyene na awurade ne kire me kwanya Solomon me mfa so muma yini Solomon fa sika na owo no tino obisa ade bi afra awurade nkyene enne president betna so na ama ne ho so na ye sofa ye sora ye de heaven ti na ni podi boniti yawo ne wabe ye hiani awu na ne odi boni ne so ababe odi boni di ye no onu di wusika one wo ne buo be buu no o ma wo be ye jimfo no onu di aya ajapade aja ne ma na wo so de heaven aya ajapade aja wo ma wo ja wo ma hia wo de heaven hia aja wo ma na oko na de ono de heaven wo ho a wo koro ono apra saasi su ajapade ade agu na busua ho se na busuafo emeye hiafo ono ampre heaven akikwa no apre heaven wa asasi we so na wo hiani no a oji wusika no o de hwe heaven akikwa ne mebie wani ene anwumre homa yani na ho bini na nsem kire ho bone se awurade mfa bone mfiri no awurade de bone firi mfa bone nche nti bi ye bone a woka se me de bone oche na ye mompa ye maya tamfo a obehihiafo akowu na wo tamfo no odidi wama no ma hintaye Africa ya poor ama broni abaye rich ono de Bible no adini nyansa abebitiye ne asofofo no e follow na omo sana ma ya poor ya ye di omo achi no two trouble one God ne ye wom two trouble one God broni na abebu ye kwasea sofo na wudi na chi na sena bebu kwasea e wo nyankopon ba akopɛ ho two trouble one God mo kamrofo no mo ntia ase ma kire ho ase ne two trouble one God broni aba bebu kwasea abema problem sofo no a ode wo etwa kwane no ono so ase na bema big problem e wo nyame ba akopɛ ho two trouble one God moma yani na ho ma wo se Africa ya ye noma bia ma ya hiafo da bia yesu ahokire a anya baifo eye ya jimi ya de noma bi ahye yeso mema part 2 me si follow me Bernard na mabia noma bi su akire wo se wutie masem na wo start to na mo wo mensenimu a obeye sikani mfa wadwene into heaven so na awurade nyankopon ni heaven wo mawo se awurade ma bi tena ne nkyene wo heaven ya nka obo Adam na Adam nye de bonyeni na Eve nye de bonyeni nka oni omo tena ase nso amaba ma ne nkyene da wote se wo maame ne wo paade